saa de meka no se bia enam so ma ne sie no on te ne ho ase na at the same time onye okay e ma ne ho but kwaye nam so ama brante we ye free so no do yes and obeto aso enche the okufo yes onusubu obeto aso enche bible oye nokwafo me pese me hunu se ade esi yi obi ene ball nipa wo de sekai wo Pooley e ma de kra ifrati asefo asase isu obi na share chiri ma ne yes a come inside the obi na share chiri e ma ni nipa de ko yes a komini fa so bonkum so tententem se ye obi na share chiri ma ne yes a na nipa potia wo yes a de no eye bibi na share no ma ne ye de oye a come inside the eye bibi na share Eyemiyao asem we die asem sebe enti saa no wo tie ni abuzafo me ne nyede emre bia matinyu we bia no na awreho kese ahye me krama abuzafo ade matena se eba betwetwe nkomo bi from Sunday ebe nyina esu ni adwajo na Kotoko omo management members no the entire staff any technical team no any fans ni nyina esu na omo so it's one die hard supporter abrantie Pooley from ya se gono akoda impo na ade achi ye wan sori a anke hajuri na kwabra ne de secretary bi tia Pooley ye tu sika no le moje to say ama Pooley ashire ne nkwaya ya ere me ne prophet be di won komo enye no gbo so say despite ye very billionaire say ye very trillionaire say ye very sigeni. I think 2 days ago when you told video so despite you say automobile one when I will be at the castle the numerous fleet of cars but a castle and yet they tell papa ya paki cars you fie kakraka no manika we have the best of the acres what despite what's that one book too bad and then we are also come ewo ye kasem prophet na kwa Elisha atrase o yesusu sorry di for ade bi esi wo susu no masa na lie edimi mbiti papa we da susu na ho na ote ho na odi nkomo ho na odware di susu masam de odim na kwa ntira so kapapa GHANANEWSTV da so a make no mistake and don't hesitate say obefre no na on na twetwe nkomo na akwankyere papa ode be ma no ebe yi GHANANEWSTV from mama na kwa ba na afei yento encourages the great agra ya meet us prophet na kwa Elisha kadejie ya meet us oje from osuzu gobi baba asumudie nka de o hwe Elisha yeah fa kwenye so machia Elisha megina o mayi mu ene amama so yeah the sra osro nyankopon se onhu obi biara mobo na 2025 Ewrade oni yenti ni okay yes 2025 I was here my susu mu asem hia na yes Kofi ade ba ko American Asia say ewiase na yete no Kofi ewiase na nkasa eyesunsum na yete okay ewiase eyesunsum na yete edi entra no si wiase eyesunsum na yete Kofi asase a yete so yi asase ne nya honhom a ka wo de ade ehwefem a ema esansa asase a ye nam so no eye honhom nti odo eni na miensa ne nan na esa efifi udua na aba na watwa odi ade ehwefem na ye aduane esansa ewiase asase a nipa nam so ye honhom nti no ade biara wo be na asase ne biara ayeye ekire utumi a ewa asase ne so ye me kan oti ase oti asefo bia mfa nhye letirimu se ewiase
enikan yemfa mobra. Okay. Because nyame a ode ye ba ye no ye honhom. Enti ade biara wo pesa wo ye ma ne ye bia no. E wo se udiri ade pro in spiritual. Okay. Tie me. Ade biara wo pesa wo be ye ama na ye wo wiase. Ye diri no in spiritual. And ye physical. Nti dia wode honam fam etu sabiano unhu ye. So obey adwuma mana koso spiritual. Yes. So obenya eba ne bi wo yefunu spiritual. Yes. So obenya sika masika na tenase spiritual. Biara obeya ma na ye successful. Yesusu. Nti mi buza de o he Elisha say, "Why dey gina wachi?" Okay. Why dey gina wachi? Na mo dey say mu too much osunsu mu ne ma no. Ofi na hu na de de. I go say bibia bi e to mu sunsu e say de enye hu na mo de to yes. Ofi na hu na de de he. Ma me ma won te ase ese. Utu ewu nim say o ye honhom. Yes, honhom de bi nipa e honhom so. Yes, bi tia. That's any bi a wo hwe me Elisha bi a wo fa nche de tirim say adwen ye da nipa tirim e te say time. Said your time watch bonsa eye ke sa no nipa bi a wadwen ye den etie. Okay. Adwen no enante te say time. Adwen no nya stop a bibia si ohome atwa. Okay. Uni bibia ye wate asefo asase so biem. Na kofi mi bu sa wo se watch bonsa na enye adwuma ye nden ye tokone. Se watch ebonsa na enye adwuma ye den ye to twene. Se wo so ekura wo na fo no eseya ye nden ye to twene. Na se wo be ye kra ma na ye yie ne nye yizo. Aye se obi awuo ye se bompa ye ma ne nsori. Gobi aye se obi awuo na ye se wo nyame a fre wo nyankopon ma nipa ne ye den wo. I am shishe wo mu ne nyasem ketwa. Gobi enti me kasa kire benyansafo a wo hwe na kwa Elisha bi ase onipa biara wo tiate asefo asase so wabra ba wo boni wi ase nyina te se watch ne stop a djuma bi a wo be ye ate asefo asase bia no wo dia ba wi ye. Okay. Enti me kasa kire benyansafo se mpani fo se be ma be ye bi wa be ye ni nyina eye no kre because ye ma wumfi apem wa asase so kra na wo nkire bo. Enti dia oba ye se wo be ye wo wi ase ne bia no presunsun na fa ye de oba asa wo be ye de wo be ye. Okay. Uwi a wawie. Today be Elisha me kan say wi ase ye ba na brabo. Wi ase ya me ye hwe e ya brabo. E dey ntina me say ye ba na brabo. Bible say obi wu na ye sie sa nipa no yie opon ba kra won paso. So opaso ye dey ese. Kofi bi busa say e die na be ma obi be wu na ye be sie ni. Abobra. Obrado say now you obi a wo hwe na kwa Elisha o 60 years brought to kra wu ni bi. Na say ya asem. Nju ye be sie o say. Kofi you obi a wo hwe Elisha. What about 37 years uti ebusua fie. E dai unti sikan high daida. Nju wo be wu a ye sie o say. Ya asem. Kofi you obi a wo hwe me Elisha. Ebre bi ni wa wo mre bi wiase akwantuo bi e country bi ni wa wo mposo. Na so bre yi ma wo hwe me. Odi abogu wo prot so e ko 40 years untimi mfa anyanka ho. Ebo na kasase ne so. Flow level a wo to ye a wo tu kwai no e da ho besi ne. E da ya wo si ye bi nyagu so na nwia na pra kadan ne so. E japade bi a wo be kwa kwantuo mu di ja obi no ene wachi asai. Kofi ye tu kwai se ye ko pe bi abafie ye nko se ye ko ka ho. Mi busa de wo hwe Elisha se nkra ka asem nti waka obi man so untimi mafie. Mi busa de wo hwe Elisha se who is your spiritual father? Esan se wudi sunsun agenti wa bra bo agija wa bra bo ayenko besie so obi a ni wachi ma yare ni di esie obi hwe me mpemprem Kofi busa ntaku sempo akra wonya ma eso ote abrochi mem obi hwe me Elisha na bra bo a obo nyina ye dan ya otimi boso me so ya na asa sa boso me so adwuma a wo ye na bi na obi so ye obi di isi aboro sai ofie eso oro de wo je ne de ana asa
Kobi, me pesa me busa benyansafo se usunsun mu agya ne wan ewiase abrabo nya ni kan you need someone to lead you who here obi lead you oba kire wo kwaya yeye kwaya den eda okay na wotimi afa nhira bia ye den adi so kofi obi hwe me apem wapem nyina ye oba bi on netena ye oba bi hwe me anabrabo asie nyina ye ba ma bi oba anabrabo obi hwame nipa bi o kaseti a ni brebi enu nti na ma ne wo bre na no asem de abre no obi hwame Elisha ne mofrasi eni di a wanfa ma wo maame eni di a wanfa ma wo papa kasa bi a wo papa kan ye wo maame kan ye enu na ma ne na brabo awie ni sei o bre wo wiase me pesa me ka kira wo say o friend na kwa Elisha mpempre wa me kasa wa aya adie biara ehinta wa brabo for so many years na won't asiye no eno na agra honhom be fa be so adai ne di na bible say awurade ye nokwafo so wo yi kira na wasai but nyame dai bibi adie no na wo kira wo say you should work on it to one among yes ye ho adwuma ehintasem ni anamotuo na ye den enam okay enkomhye eni anamotuo na ye den enam kofi obi hwe me brave a osane ye hye ne nkom so obetu kwa abekwa bruchi obeyese obeyese ne Oti Ghana ha. Oda so tire. Obi crowd your Okwafo. Obi so nam traffic motor nsuo. Eso bo shekese. Obi so aye housemaid e wo bi fie. Eso ne mofrase ye hye ne nkom se da acho ne ba be abusia nyina ti. Ene wo housemaid. Yeah. Kobi. Me pesa me ka kira wo say ye hye wo nkom ano nkire se no ano no. Ye hye wo nkom ano ye kire wo say tu nkom hye ne ho anamon. Eye papa embrem. Eye boni a empare. Yeah. Matias enti me fa akonya so kasa kire benyansafo yemfa ndi kan mbopra asem we ye kan ni pemni mo ntiase gobi me ka asem bi se wo bi etimi pegya dampo ba kusi wa na bibi janechi okay shebre nyina anye pe obi si nyame oboye nyina pe wagimi nyame obo woni ho nyina pe kobi men to 7 nyame obo woni ho nyina pe wo bi take care wujira kwa ho fa trotro o si nyame boye nyina pe ade na wo take care obi obi te mansion mu wo ha single room o si nyame boye nyina pe akra bi anya 25 years 26 years o si abrosai o 47 years plot kra wo musa bi boda o si nyame boye nyina pe why na ka kire wo me pesa me ka kire ba nyansafo a wo hwe me se shebre enye pe obiara ne de nti mpanifo se panini wo ho ne de akra edi ade na se shebre nyina ye pa de nti na yensan panini ho e de akra ko di ade de ko akobo akra Matias ti me pesa me kasa kire banyansafo a wo hwe Elisha se waso ansu aso ansa the 2025 entna ho e ma se de abrabo ye last year no afi so nyesa me ye frɛ me papa nyehwe abone nyehwe akwai boni biara obi di wafa so o how biara atom pofri mu a opese u free sa o how ni mu ene Elisha nkasa mimi ye oduma yi dia wo be kana meye okay mimi tuwe wo frɛ me amete ho but wo frɛ me dia me ye oduma yi ni me ye osomafo papa ade sei no obi aye me papa ade sei na me pesa wo so ye nipa we ma me tie me Elisha ni nkum nipa Elisha mean too good. Apart from say mean kum nipa mean too good no. Adie biara wo pesa me ye ene Elisha nkasa. Se wo pesa obi aye wade ye ntua ne so ka. Ye mfa yale ye ntu obi so. Ye nji obi be ma ye mfiri ne nsa obi aye madwuma. Oba bia ba wo kunu ho ye mfa honam kankan to oba ne so aye madwuma. Kofu pesa ye mfa nimbuase ye ntu obi so aye madwuma. Adie biara obi aye wa wo pesa wo pay ne back ene Elisha nkasa wo fie tu bi ne diwa brabo so so tia wo pesa nipa ne nka na numo nse ene Elisha nkasa 2025 agra ni ojam frama ho ene kutala bia wo de me nam no wa ma ne homre so ene dina te papa biara wo namu wo frɛ na kwa Elisha tu mi wo ho se beji wo firi wa ma ne ene dina te papa anya hwe abone nye kofi na papa Christo se ne maye din oba ne se okwa yeah boko ben ne maye toso no oba ne sawe na de e de enti na wo tena wo se obi aye made ne o se wo anya hwe o kena obi kum chena
Deɛ ɔyɛ wadeɛ nne na wonim sɛ deɛ ɔyɛ ne nyɛ no. Tua ne so ka. Ɔkyena ɔbɛyɛ ɔbɛka sɛ nipa wei ɛda no meyɛ yɛ wamfa nkyɛ bi o. Da no meyɛ yɛ wamfa nyɛ dɛ ankyɛ bi nti ɔnsa meyɛ bi. That wo de kyɛ na ɔbɛsa abɛyɛ abɛpa wo kyɛw. Because ɔnim sɛ da bia ɔyɛ a wo de bɛkyɛ no. That ɔyɛ a wo na wotua ne so ka ɔbɛtu ne ho fo. Ɔbɛtu ne ho fo. Enti me papa nyɛ hwe abɔne nyɛ hwe. That is it. Mami mi sa wo sɛ nipa ɛkɔ ahokyerem. Yes. Nipa ɛfa amaniyam. Dadwene da nipa so. Yes. Nipa akɔ situation bi a ɔgye ne ho a ɛnyɛ. Nipa du pɛpɛ so bi onim sɛ mapem menim deɛ metumi akɔ ne nkyɛ akɔgye mmoa foforo bi. Yes. Saa nneɛma no a ɛtete nipa so na edi nipa nya no mpatwɔ. Ayɛ ana deɛ nkɔfo hwehwɛ no ɛnyɛ no na mepɛ sɛ wo ka but ɔsi yɛ kan besi deɛ nkɔfo hwehwɛ no so. Ayɛ ana sunsum bɛn na di saa deɛ n'akyi ɛne nkɔfo mpɛ. Nkɔfo pɛ solution. Yɛyɛ sunsum bɛn di saa nneɛma n'akyi ɛne kwan a agra sunsum ɛde akyiwadeɛ ka no masa de ntimi firi nipa so ma nipa de no. Govi hello so busa Jesus Christ wo so wo ne man Yesu ka se me kan ka onye nti ma me kan che de wo hwe na kwa Elisha tumi a wo de me nam no yes me kyerɛ me ho asese de yen a wo nya de a obehuru tumi no na onifre ni no Yesu busa de se dean na benye nye den emfa ma wo osi wo wura de minima ne se de bani aye den ate we kasa kyerɛ banyansafo tie me wayɛ wo mini nti na wo brɛ enye bibia de hwehwɛ mu owi ase o de wonim ne sɛ de wonam mu no wo fra Elisha na aye den afiri ho ba bia Elisha tumi firi de wo pɛ de aye den ahoto na wo pɛ wasomdue na wo pɛ sɛ niema bɛyɛ yi ama wabrabɔ na yakasa mpa wo so wo pɛ ma na wo hwehwɛ na sɛ Elisha somdeɛ sɛ wo somdeɛ ɛhɔ nyɛ wasɛm enti kofi me kasa kyerɛ banyansafo sɛ watu anamo akɔ abosom bi so sɛ wakɔgye mu afiri baabi sɛ fie tumi na hante wabrabɔ sɛ wote wa wo so dae basa obi tumi bi de kasa kyerɛ wo bɛtu betwa wani nhunu tumi no obabi ayɛ yarefoɔ wankasa wafa nyinsɛn unyinsɛn mu ayɛ nsɛm bebree wanya court issue wanya abayama deɛ cancel die ane ho ayɛ deama wo akwantuo enkratasɛm bi na wo hwɛ animu adeɛ biara ayɛ challenge ama wabrabɔ 2025 Elisha say friend okay the two me a wode me nam no wa bie ni prom ama wo bibiara okay yes na say ye den ya ni better good news govi Elisha baben ye fasro na amfa ye fafem me de fafem na amfa me de be fasro e no na ni president bi papa de enka no na wo ka no vancho ye sa na metie me woni Elisha kasa ba bi o sa ne fa bi ama de wo ko mu firi mu no ye aduma okay me osomafo okay yes mami no ni nkomo bi me sha se de me kan na in fact awraho sem kese na aba yes abante ba ko bi na se obo no ho modem pa yes ema Kotoko team no e friend Pooley ba bia radio stations e okuma ase nyina o chini so ebo Kotoko ho dawuro Kotoko match se ebo no baba yara stadium ene omo away matches na abante o kobi yes na me ya say 25th August as say no ware 2024 ya last year yes no ware so o ma be for as 5 as say ama wo videos bi kura all ware record kumansi asante Kotoko badge no ebo ni coat mu na chese Kotoko de odo ope woni mojam also ware bro nya ya last year 2020 na sa freelancer ni wiase mu ani beba no videos ni bi o ne makura to ye omo de color fufa na nim o hye Kotoko ade utim se efe keke na branch na no ya kwesi ade ya mako Nsoatre yes ama nipa bonifo bi de sekan awon na de ama mi ni sa kobo ni se ye wuru nipa de poti ode ade wo no bankofo de hye adumi adan yes Nsoatre man omo CEO the very Ignatius ba fo ewu yes openi wa ye mpikura da wo okay ama omo de hye ne se ono na hye mrante du kutupa ema obi twe sekan di wo Pooley am no kase kwa o hwe media portals bia omo report say ya che man okay ba me de minim de okay say ya che no but nkofo report say ya che no
omo de hye man se man de hye gofo kutu pase yenkum abrante mpacho wada uma Bible no kwafo so de ye bibia mu hwehwem no kura se ba wo mu ene sei Kofi wada uma yes o dance ni ofia yankase yeko aba yeah ntempa na no wafra o dance ni na wabedi a dance ya na so bi aba we are near Codes fight there. Okay. Also penny your friend is Ignatius Bafo Ewa. Abrante no film no. Pooley. Bible ya Nokwafo. Abrante a friend Pooley. Free away free mu ati asefo asase yi eda no kwasiada. Esida ben. Kwasiada ya. Kwasiada etwa mu yi. Se Bawua. Also the same manager no the same. Ignatius Bafo Ewa. Bafo Ewua se onim ni wo yi hu bia. Come say the faso. Bafo Ewua enim ni wo yi hu bia. Onim hu bia. Onim hu bia come nsa bonko so. Se onim Govi panyin onim hu bi. Ana de ebiem. Bible ya Nokwafo na kwa Elisha de bi pese me hunu se eye trimu po ani papa oye so mbedi abrante nkwa afri ne nsam a tware come nsa ni faso. Eye tri. Okay. Eye trimu po To be said you okokum wole ye bo ne pa na obi na bo ne pa. Okay. Eye trimu po. On se Gofi. Bi no ba se se mrante ye hia. We di ye na ba akofo de abantim se. Akwayo kra me fa di nko wo ne kra. I know de e wo ho ba person hu se eye obi na bo abrante Bible oye Nokwafo. Me pese me hunu se ade esi ye obi ene bo nipa wo de sekai wo Pooley Emma de kra ifrati asefo asase isu obi na share chiri ma ne yes a come nsa nifa so obi na share chiri emma ni nipa de ko yes a come nifa so bonkum so tententem se ye obi na share chiri ma ne yes a na nipa potia wo yes a de no eye bibi na share no ma ne ye de wo ye a come nsa nifa so eye bibi na share Kofi obi an share chiri o hwe Kofi ye wa de bi o ho a ebesi na so we be fa wo so no wonim de ba ye before we come hu ya nka no wa ye awie Kofi ade na esi no was the spiritual forces are nipa de kwa na sa de be ka se bia enam so ma de si ye no on tele ho ase na at the same time onye okay e ma ne ho but the quiet nam so ama abrante we ye free so no do yes and obeto aso enche the okukole yes onusubewu obeto aso enche obeto aso enche because ideas you know was a forces against enchefo as to me be show say yes na so mpani force edua e ma ne ho kwaya e na wo ye den e do ne wo e ba ne say nipa wo nyina yamfo obi as na wo umum pot na e fa wo so na sa nipa yes araban sa beka no aban sa kana enwie ne yie afiwe mu ono so beko because obedi ho to the extent say ono so beko because enye no anida ho say obedi sa ade no yes we are see fear nipa free mo no fear bia mo nsem e do so wow yes I was there 40 I don't know prophet akan yeko on the best by TV Gobi that's right yeah is automobile one wedding you just read the man said that here but despite automobile hey masa efie na me se efe na cars na omu showcase you fion in fact that's right car kakra bi na fe yenko Gobi why be na wo no o se kwa be despite Mami Musa asem we say despite yani tietie mami as a kire ni say minim despite your bro kasa despite or despite oye nyame bi e ma oman bi aseme na age fa na bra bo a waboto nchen oye nyame no oman bi nyame bi ni hwan oman ben tie me Kristo a oya ade nkwa no ensemboni e nipa kato Kristo so nyina won se Kristo be yi ni ho ano dabi me pese mbusa wo se
and someone nipa kafa despite hu nyina no wo so wa fa akonya atena sese e de ho anoda nti me say oye nyame bi e ma oman bi na be the spiritual side no say dey me hu katakie no oye different ne so ne so ni wiase that's right me na me ka kire wo masa sikafo bebre wo ho music and check that's right me say no say me say not why Elisha say be the spiritual side Fadi ye huni to ho. Me say so ni wiase say sikafo mo na say dey enfam. Kadachie. Dey enfam wo dey maye mu dey enfam an. Nipa do say na omo e say despite ye ka omo ho nsem omo bie be yi ano. But me ma wati ase ye say. Ko abrochia billionaires bebre wa ye ka. Ye ka abrochia asem ye ka ye ma yi mu asem. Nti fa abrochia to nchen. Ante omo yi mu asem. You are saying something about Ghana. Na na ka say Ghana. Despite me say spiritual side soon fam. Me say so ni Ghana. Ebi ni ho. Ghana ha. Ebi ni ho. Okay. Na afa so no. Osabe mae. Osabe me. Ye mami ye ne. Aduwe osunsun mo afu meja me frɛ wa bre. Osabe me. Osunsun mo afu frɛ wa bro. Osabe ma ba ma rabia. Osunsun mo afu da sibre ya bro. Osabe me. Aduwe ya bro. Osabe me. Aduwe ya bro. Despite oye nyame bi for spiritual side. But said ye me hu no ne son ne seso ihu bi. Okay. Now at the same time isra so no bi ma ne kra. Na waye nyame bi ama mpempem. Okay. Because Sabio nipa e gu ne na ase a wo hwe wo no they are thousands of people. I don't got them go those. Enti me kan nyame bi a waya nipa ntemase. Okay. Now we your mind. Mate? Yes. Sima ba go be enko. O how biara wa wo hwe Elisha wo nam. On say yete ha ye ka de obi atimi aye. Na me busa se wa wo hwe me de na wo so watumi aye. Na da chi bi woni wa de ne ne be kaya bodin. Enu nti na me ka kire banyansafo se prebibi bo wo ho pai. Prebibi ma wo hyebre, prebibi ma wo yie ma ewiase a wo ba ye mfaso onye den emra wo so entra wo onye honhonhon na owuo mefa wo nko o ba ewiase fo botaye binti purpose binti na wo ba ye na so de be ma wo botaye na bawu no chense oje bi di wani chense tu bi tai wachi enu nti na Kristo se onfa mfiri soro mrew na wo de be fa na djuma ye fo so nti wo ha biara wo nam mu aye e wo me na kwa Elisha ho bebree mu a wo hwe me e de Elisha nkasa na wiase obi di mu a e de obi kire. Okay. Yes. Also for I know any and someone the great agra prophet and kwa Elisha or the ejai pray and your mama will cry to shebre one among the bebo me the medical card 2025 and you'll be never be your mount one person was a year mount to shebre no one kasa 2 1 amount number no that's on the no d for judging como na akwankyere wo ho a nyankopon hwe ma ne ma nkoso awo how ene amanim nyame ena makwakyere so badu afrem awa bia e ka me din ede go ko na mo nyina maso Poku One TV ni first time you subscribe like comment share what subscribe that like comment and share na for subscription Yemakwaba eba KB Logistics. Tuma ye dipa ne se ye de wona wokofa nneoma free China eba Ghana ha ema wo mo. Che se enneoma kakra bi a obeto no KB Logistics de beba wo fie ba bibiara wo ban mu se ye kuma ase se ye nkran. De ye frɛ no door to door ebi se o kra 20 feet ana se 40 feet if China e de aba ye dumadi ye die ba akopa no na che se ye ne hwehwehwe mre so. KB Logistics de ye nneoma eba ntem ye tumi de bi fa wiem ye de bi so efa ensuo so. Se de 7 to 10 days. And our friends who say fa insuo so 28 days to 30 days. Na ababe drew pot. Ama ye every honum so edi abrel. Ye wo warehouse kese e wo China Guangzhou a. Nyoma dodo biara. Pese okrade ba no. Ye beji edi ababe gu ama. Na afi ye di free ho ababe drew omami ho edi ama wa asumdue ma. Unya ha obia. Na asem da se KB Logistics edi ama Ghana edwadifo wona wota akọ China kofa nyoma ba ne se. Ebia we ni wo first time awoko. Ana se empo no
ota akɔ hɔ no mo nanso kɔ bi a wani yɛ ntanta KB Logistics say wo frɛ ne yi nkutahudie anaasa wo ne nkasa ye faw e de wakɔ company nankasa apartment a ya gye no Guangzhou hɔ no ama dwadifo place a convenience efie no wɔ nipa dodo a ɛfa ne senti no ɛyɛ first come first serve basis sɛ wo frɛ ye bebuku room e de ama na afi ya maka aba befa wo airport na afi sɛ wo pese okodi dwa because of language barrier nti ye wo de obɛka ho no bɛkɔ na China kasa no wɔno abɛka akyerɛkyerɛ mu ama wo sɛ de bɛya wobɛte ase na wankɔ ankɔbɔka na asɛm de ba ko bio no sɛ woba AB Logistics ye free no ɛwɔ from papa wo de compare ɔmo a wɔmo de bi ba na bo sɛ ye de no wɔ from especially with your services a yes render aka ho no bo sɛ ye cheap it may show bo ahyɛ unkran sɛ KB Logistics fa oniyama fa hɔ na unnu ho da sɛ o pɛɛ ne yɛ di nkɔmɔ a ye numbers anegu tele no so no wobɛtumi afa na wo ne yɛ di nkɔmɔ KB Logistics ne ewu hia no ɛno ne ɛbɛyɛ ama wo. Poku One TV.